So far, so the man, and then especially the number of us, but I know something about it. And you said the movie, I bet you can know national name. And you said the never knew better something, the first time we found. Barricade yourself, Sam Becca. But one day, was there, but maybe you wouldn't like it. Maybe I know one person, so I know until everybody's that. But I'm here to tell you, yeah, I'm sure I can't tell you. At the election hour, the week we want, make a home and every day, the family home will be, in the situation. Now, there will be a situation now. Not able to. And one story and one Safia, but a story of the whole year, story, and it is very, very terrible. When we are suffering, I saw the rapture. You saw rapture number. Now, sir, I saw this star. Sir, this is also for the private forum. We are told you say you back me say Israel for flag the criminal. The nation Israel almost flagging. Now on the date of 14th May 2018. Yes, alright. And Israel for 70 years. 70 years of independence. Number 70, international. Number 70, actually, perfection of spiritual order. Number 70, actually, perfection of spiritual order. Order means laws. The cast of order is a brother. Amen. Israel for 70. Israel for the book we are training. Say, Ada Israel for the who said, Omo walk a be a friend of wailing wall. Ada Israel for the who said, Sa wailing wall no walk a pie a free abba. Because on Friday. I don't know so what near PF remember because I want to be free I will do ever any offer. But I don't know so what PF remember. Because I want to PF remember. I did that so I don't say I'm wrong man. It's warning chain. Now I want that try say or better I'm wrong man. Let's I'm wrong man. Or what it is they can. Amen. Assembly at the last month, Israel fought fire on the wailing wall, and on who said, "A poor cobra, a pier free, for Nina, Papa, or Bayana, I don't want to see, one as well." Now, cobra and pen said, Abraham to Paul. Since say, oh, just this the kind of Bible now. Let's just read the Bible. Then go to the book of 2 Thessalonica. 2 Thessalonica. Chapter number 2. And pen and I'm going to read out. Verse number 7, the one here can. That can be 6, no. Mine every I'll wait me I can't get them. So who be now we can one more. I can't when you the last. The 2 Thessalonica 2 verse number 6. You can do what you say. Now
Ye esi kwan no. Ye esi kwan no. Munim sɛ obeyi no adi. Obeyi ni bere mu ha 7. Na mmarato ɛho ntasɛm no. Mmarato yi ntasɛm no. Ɛnya ɛyɛ adwuma. Ɔsɔfo. Bajura office no. Free can check. Boots and shoes on the shoe back. And the cause of and then you probably bring I don't know if you see sugar. You probably bring brown kind. Na mmarato ehi ntasɛm no. Na sɛm. Enya ɛyɛ adwuma very good. Ɔwɔ sɛ asɛm na ɛbɔ wei so no. Wɔn mmara no kyerɛ wɔn yɛ to Bible no mmɛka kɔm tum ɛhwɛ me. Na mɛ na mɛ kasa so. Ɔwɔ sɛ asɛm na ɛbɔ a. Ɛka ho asɛm. Yɛsɛ ɔbɛtɔ nsuo ebi bɔ ho. Ɔbɛtɔ drink ebi bɔ ho. Nneɛma bebree wɔ ha sɛ saa de wei bɔ ho. Wohu saa adeɛ wei ɛbɔ ho deɛ bɛn na ɛkasa kyerɛ wo. Ɛkyerɛ deɛ afa flat. Ɔwɔ na pie afiri wɔ onim. Obi afiri wɔ nipa ɔkyɛ bibiro no. Ɛna bɔ. Sɛ sɛ na yɛ wɔn ansa yɛ. Atena se. Ɔsɛ na mmaratoɔ ɛdi asɛm. Ɛyɛ a ɛyɛ mystery yɛde asie nipa asɛ nipa bi ɛhu. Na saa deɛ na yɛde asie no afei deɛ ɛso abi a asase a ɛyɛ adwuma. That is the 666 amanfoɔ twɛn sɛ ɛbɛba. No one has said man we are in the end time. 666 mu nyinaa we don't wait for every single day. And then yɛde kan yɛ sie dada. Yɛde bɛ bi na ɔtwɛn. Yɛsɛ yɛsi yɛde bɛ bi na ɔtwɛn. What are you waiting for again? Yɛnkɔ na. Nanso gye sɛ wɔyi deɛ. Nanso gye sɛ wɔyi deɛ ɔda so esi kwan no ɛyɛ dɛ. Ɛfiri ntɛm ansa. Ɛfiri ntɛm ansa. Na ɛno ansa na obeyi deɛ. Ansa na obeyi deɛ onim mmara no. Ɛbi ɔwɔ sɛ mɛ Jesus. Ɛno bi ka sɛ esu ɛwɔ se. Ti asɛm a Bible ni na. Ɔsi before sɛ saa senses wei ɛbɛ prevalent. Ɛbɛ kɔso apere wɔ wiase nyinaa no. Gyesi ne yi bi osi kwan no hɔ ansa. Na nka ɔwɔ ne pɛ sɛ ɔka aborɔnoma na aborɔnoma ntukɔ ɔnyɛ hɔ a. Ɔwɔ ne gyina ɔma Satan. He is coming. He is a serpent. Ɔba. Aborɔnoma ne gyina ɔma Holy Spirit. Nti abo tukɔ yɛ ɔwɔ ne ntumi anka. Obi ti ma asɛ n'asɛ. Deɛ ɔsi kwan a ɔmpɛ sɛ bɔnsam no ma ɛbɛkɔ so ayɛ kɛseɛ. Holy Spirit ɔno ɛno nti na nansa ntumi kɔyɛ foso bi ne wasa aka akyerɛ ɛno nti na ɛka dɛbi a wotumi ɛkɔkɔyɛ nneɛma bi na wɔn kɔnkɔn ɛsa na wɔde ho nkɔmɔ amen ɛno nti na ɛka dɛbi a ma bebree etumi si nneɛma bebree etumi si bɛnna wɔn kɔnkɔn sa aboa mpatɔ kɔntumi nsa kase. But on esi kwa on them Antichrist on the Jumano ebutubutu. Ada on ebe tona no Antichrist ni na besi. Na on the next man ebe ya asem. Ena na mi asofo ni sua de ma ka nkyere wo. Mi hu saa enso na ye da flag mu ba ko ni ensa. American President Donald Trump aka say oyi American Embassy, Israel, they are on the Hotel Aviv. Only a free home. And they are at Jerusalem. It's just Jerusalem and the capital of Israel. Only a free home. And they are for 3 years. So, American President, the kind of buyer, Israel. And you know, Trump. Only about fighter is Israel. But only the only president, Israel. Some American Asaka na pese ka no ben. Ade be na usua su fi sama me kan nyam. Ayi ko fi so se de na so ko ya. Ti aso de na. O ka wa. O ti aso de na. O be ma. Sa de de be ma. Ta be na e ka wa. O ko aso de ma e ma so 100% de bua. 98% ne ka wa re 2% ka na ina ko ko yo ma ko ma be na ko. Nobody is thinking about the man. But no one saw them now. 98% are thinking about men. Just saw them out. You are targeting bread. If it is only a dinner, you are targeting me. It's not targeting from the good. Also,
sisi nneɛma bi so nti asɔre na ɔtwe na ɔnyɛ fruitful Paul ka ase bi ɔsɛ nka mmaa na ɔmo ware yɛ no ɔmo dwe Kristo afɛm nneɛma ɔmo wate wɔ Awurade mu mmeranteɛ na ɔmo ware yɛ no nso saa bɛtɛ na ɔte asɔre dɛm deɛ ɔde nyinaa ɛyɛ aware na nke sɛ sɛ owu afɛ bakyɛ ɔno nso bɛyɛ dɛ because Bible sɛ kasɛ nipa ewu akyi no atewuo ɛda ɔtwe ɛno nso bɛyɛ dɛ sɛ owu na sa aware ama ɛno nso bɛyɛ dɛ question. Because when the Catholic said the rapture is here. The son daye a Nyankopɔn de ma me obefa me honhom. Me hunu sɛ me ne ma asɔre pani ɛyɛ deɛ ne ba bɔ ne bi me ba asɔre gyina na so I saw. Sɛ ne ne mienu yɛ fa akɔkɔ nneɛma de aba asɔre mu. Yɛ hu ya ne sɛ bosome kakaka abɛn. De bere ti akɔ ne bosome ase ɛna mu ni mawia ase. Ewia gyina ɔma Kristo bosome gyina ɔma asɔre no. Ɛno nti na bosome hwɛ anadwo so ɛkyerɛ sɛ Kristofoɔ ne yɛhwɛ sunsun mu na yɛagye esumufoɔ de wɔn aba han mu ɔmo nso amagye Nyankopɔn anyɛ saa ɛtue pa wɔn yiri mehu bosome mehu ya ne sɛ nsoma wei mehu bi da sɛdeɛ ne kyerɛ ɔmo saa na ɛda wei mu baako tere ɛda bosome na ho mehu ya ne sɛ serpents ɛkɔba pɛn deɛ mu yɛ ano sɛ ɛhyɛ ase firi tere na abɛtu na abawa but ɛhyɛ ase firi one ɛnkɔtu ɛnkɔtere but moment deɛ ɛhyɛ ase firi tere na abɛtu na abawa deɛ mu yɛ ano sɛ ebusu a ɛkɔ deɛ mu yɛ ano sɛ ebi sɛ ɔka sɛ nipa baako pɛ na ɔde ma mi hu na ɛwurade ado ho ɛlɛ ebi yɛ ano sɛ omi abɛn mi a wasɔre ɔsɛ ɔba prayer power. Ọba ojú yẹn ti náà ní sẹ abẹ́nàbò náà yẹra once. Ọ̀yẹ́rẹ́ ayẹ ẹ̀ka àwọn máa sọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ ni. Náà mi bí sẹ́wọ̀n ayé abẹ́rẹ́ ọmọ kọ̀ọ̀rọ̀ náà ẹ̀sọ́ ọ̀dẹ̀ gbóyè náà nípa ètùtù sáà. Náà mi sẹ́wọ̀n ayé sáà lẹ́yìn tí mo mọ̀ ọ́ náà ẹ̀rẹ́ kìkì àwọn ọmọ ọ̀dọ̀ ọ̀dẹ̀ kàṣẹ́ sẹ́wọ̀n ọ̀dọ̀ àwọn náà ń yìí ọ̀hún tí nà máa ń pa náà bẹ́ẹ̀ ní ìlú. Na adé náà wọ́n ẹ̀dwuma náà bí ìdí àgbọ̀. That's why we don't need the agro say. Then for the agro, for kind Eli. Was Eli non there when the money upon him. But that's what you want you would do that's what you have. That's why the agro. He said, ha. Just explain. That's why the agro, they are not serious. Everybody can say, it's not baby. Titi our dressing. If we saw you you are joking. I thought of I saw for no grass. Yes, I said, I want to be on the bell, which I jumped on what you was why. You are joking. Who suffer in the name of God, then you fail. You are joking. The body catcher and said, warn them, enter. Stand me and Sana won't and one time now, who says, if we train out, but you number one. People are looking for greater things. Bible says no one has here. Nipa eti aware no mo ma aware. Nipa eti aware no mo ma aware. Bible so mo hu hwe for people say ensugiri ni ede. Every Sunday there is wedding. Every Sunday there is wedding. When you go back and me in the book of Genesis, chapter 1, verse number 10 to 11, now Mount Frontier say, you go back and say, na Bible actually nneɛma bi anytime bi a Awurade Nyankopɔn ɛba abɛsɛe ɔman bi ano oyi n'adɔfoɔ firi nti wobɛgye bi a ɛwɔ yɛfrɛ ne sɛ Adam ɛpɛn soɔ no Onyankopɔn eyi Noah firi Sodom and Gomorrah Onyankopɔn yi wɔn Lot ɛna abusuafoɔ yɛ dɛ efiri yɛn nso ɛpɛn nso Onyankopɔn ɔba abɛsɛe asase wɔn a oyi wɔn firi oyi atenefoɔ na efiri ɔmo a ɔmo Kristo nante a ɔmo mpɛ wi ase ɔmo nam mu yɛka sɛ obi nam mu a ɛyɛ nipa a ɛnisua de bi ahia ɔware afan wamare afan onyɛ sɛ afan onyɛ sɛ afan ɛtɛ bi mu de ayɛ ɔmo target ɔmo bɔ tayɛ marriage is my target car is my target obi ti ase ɔntwe ɔkra baako koraa from January up to this month ɛyɛ 11th month obi nya one soul living for Christ ɔmo so fɛ no so yɛ Kristo ni. Ọlọ́fọ́ ẹ̀rọ ayé sẹ́yìn kan tó ní tí wọ́n ká sí òbí ẹ̀ bá àwọn fáàn so mọ́ra ẹ̀rọ ayé ká sí lẹ́nu sẹ́
if this death, aha, that's why we end there. I don't know. But me there tell you, and young man me dear moment, or was what they pass. Because Bible says, some was so great every pay according to the book of First Corinthians. A smaller task for them in answer day every. So Obama is here, right? Can I know if comes and some of more questions myself? It is there, but I know the chance no problem. One is what I am for the radio to my and I come as one day in day out the radio. We are losing our salvation, but we don't know. Hello? William, I just say, my own. Your question, I did you can't send to Bushan. Certainly, I put a Sabine and you. Man, tell me some salvation. I want to run. When will I die? And he found a move. Where will I die? A fan. Maybe I'll do now that I got them. Maybe when you should do a more cash that the never know. You can't make life again. Maybe I'm not to make life again. Oh, you're done a movie, I won't worry. Yes, 2018 as an account. Or one or a young people said, I am a bad point. I may buy the one person personally. One year to the promotion, and my attack, taking sleepless is in us. On one casa, Samuel Roy this year, and will try in your living. Only a year food to economy. But 2018, I'm for over the division. He's not there. Then you who told you, always have to say, Abbas, anyone who told you, I don't think so. Appear a cool no, but now I don't want to be able to recognize it. But what would I say? Jane Fanny, the Ben and me, a day in the good man, the way he found me. I was really cousin himself. And then, when you have made it, I said, so your sons are so now you are not afraid to sin against both. When I'm never now, a you are free, a radio was saying, I hope I know, and free so much as you will do, but I hope I know that you want that young on just one minute. Hello? Young people are here to one and I hear you, ma. I don't know what's in the bath, sorry, a better shame, and hear me free her, that's all you share party in Korea. To be out here, I ever ready. The moment that prophetic comes in here, man, the Becca says you are blessed, so that's it, amen. But all your answers are the new man also. Therefore, Bible says that how many persons who represent that who works I think more. Adam, only if I have a body can borrow. They can't say that so I say. When you have to for Adam, I don't have to say that. And then preaching, writing, or say, get prepared before it happens. Is your own grandson is. Why is this one day, one day, I'm because of my sorry, pa. And looking at back, I got it. Then you have my place. I'm going to one day, and it's like, I hear you are on the song on Saudi, on our own, and my name was Gra. All just on the Christ of the bed. Then I'm to say, who are opening up a bee, I'm on the crowd. That's who know that baby mouth crowd. There is another question. A crowd was an option. I better wear this too. So I say that is the most important question. The only thing about the ball was everybody is a man or can't crowd. Maybe serious question. Sunday when because I will never die in your man, no money in your man, I want a piece of ball. Saturday, and China Christo. Or say this, I will leave you with some final every woman. Your kind of so shame. Or cities will leave you see fine here day. If you are, mine is fine. No, this will go through us. Now, go so far. Just say, and now you are a picture, the map of the one no, and what happened. Of the form of Lomako, or John Maka, and none Antichrist in the Beshas Yaba. And one more. Nanko point someone else maybe, and I'm the office when everybody gave and was a lot of Bible interpretation. They almost say Bible no, and everybody say so wow. Almost interpret Bible no,
ɛkwan a ɔman kasa pɛ basa nti ama bible ne bebree wɔ hɔ a nukuri nim ɛno na yɛ very very important to say every Sunday, every Wednesday, every Friday twa so yɛ present at church ɔkɔka a wɔde si na asɔre deɛ sɛ bible deɛ ɔbɔ ama wɔn ho hɛ ɔne ka saa asɔre kyerɛ wɔ ɔbɔ ama wɔn ho are you God? Edu kwale obi ma edu fiale obi ma kɔsɛ na obi ti fie shifting cultivation ada ɔpɛ ma ba asɔre ada ɔpɛ ɔma asɔre abusua obi yɛn nɛgɛ kyɛ sɛ mi nia yɛ mɔmɔ ba ɛnu yɛ kasi mi nia saa yɛ mɔmɔ ɛnɛ de yi ɛbɛsɛ ɛwurade ɛna omi yɛ mɔmɔ ɛwurade kyerɛ mi nfɛ bi nka na mi yi bi nso fi ɛnu anam aka akyerɛ na ehu nipa bi awa asafo bi sɛ ɔkɔ. I heard this morning. We saw it over the cattle. I saw it on my sword. And I saw it. Could it be ready to meet X-ray? Could it be ready to meet program? Could it be ready to invent it? And one will be a fun flat. Don't go for into the shot. Yes, not a moment. Sarah, you will be there. There will be a sound. So you are better, you say, or back or back the bonfire, the right aside, and the remission mouth. Now, what's it? Rather, Yenya, why Israel for the bound before home. Omuna na Abraham, happy price in the one, a pound and down in the point, and now so it's rather about one good. That is another 19 Ọ̀nàmú aláwọ̀ nántì nọ, ó ti fie ó sọ ọba aṣọ bẹ́ẹ̀ omi wọ́n wẹ̀. Ó ti fie ó sọ ọba aṣọ bẹ́ẹ̀ ó lè kọ́ bọ̀ ọ̀sẹ̀ ni. Ọ̀bẹ́ máa wàre ẹ̀ wọ̀ yẹrẹ. Bàyẹ̀ ẹ̀sìn ó sọ orí mma ẹ̀sìn. Ẹ̀dẹ́ bẹ́ẹ̀ ẹ̀dwàmà ìfie nínú. Ẹ̀dẹ́ náà wọ́n wá náà wọ́n yẹ ní tìrọ̀ náà wọ́n mpa ẹ̀ rẹ̀ nínú wọn náà ọba náà wọ́n bọ̀ sínú akọ́nọ́ bẹ́ẹ̀ bíà. Adé ni wọ́n wáre náà ó sọ ọba wáre fọ́. Ada na wawari na ngusu awo entertaini mema. Yo ma be ro ai wa de sua mo papa. Ya mo entertaini mema. Woni se guy opel. A okonye ono be kon. Ada ntina mo sha ya ade be attract ni pana ma no be kon. Ba bo sisi ti be ba de na mo sua ba no ne de. Ada ntina mo se ya wa de. Woni se mo na nye me bi o wa ya. E ma wuntimi ne won konko na nte da won konko so na do be ko. Nti wase mpasiafoɔ no ɛne nyansafoɔ no ɛnyansafoɔ ne yɛ mpasiafoɔ no so ɔmo Israel ne mu wɔ so ɔmo ne mu kura kanea nti ɛnyansafoɔ no hyɛ ahɔ sɛ wo kura wo mu kanea a wobɛtumi gyina ho kɔn deɛ nante abena bɛtu sɛ ate asɛ meka ase yi akyerɛ Adam enya n'anya ne 20 years ansa nkowu yɛka Adam abaayewa frɛ bɛrima man Adam wɔ bɛfi yɛ frɛ sɛ onya n'anya ne ntoɔ set is appointed. Yeah, you know. When you are now not going to job and some of you, set is super. Who can be a different Dinos? Dinos is mortal. Almost we are now 105. And some of you, all about the world, very different Canaan. Canaan is we are now 110. A very sorrow. And some of you, and some of you tell you about the dance master. Canaan is over the world. Or maybe a near friend, Mahalalel. Child of Paris were 895, and some of you were also in church and said, Blessed of God, again, I'm going to share. Mahalalel and Subabelo Jared, and also about Jared, as you can 162 years. And also a very Shakam down. And also Babelo 162 years. Every Jared will never buy, when I go on until one day, one time again, or once much. Oni Nyankopɔn nante ya, Nyankopɔn nante ya, Nyankopɔn nante that makes you back. Enoch never be no 365 years. Enoch also interest any teaching. A church for. Ono so ba be wo be a friend of Methuselah, as Methuselah. That's what I say. You home France na ba. That's what I say. The mami le ra. Berarti apa maksudnya kan ye asalane berarti emuko emu Yahudi elengotsie ene abrabo masena teimuno mamendra enyamebo sekoba na ofre wa hote fa na ye nyame
Everybody now. Sorry, I'm not sure. And to follow me now, my dear, we are finding something to come us. Yeah, to the way. Bravo, friend, one month. Oh no, if I just sorry, I'm not sure. That's what the fans are talking about. Mr. Miro, Majin, Kwani, Nayoto. Majin, Kwani. I'm something to talk about. When you're ready, show up and back down and found. I'm sorry, let's say, I'm sorry. Methuselah said, his death shall bring about new words in the university. Methuselah in 969. And so we want to go back there from Lamech. When you are 777, despairing. Also, there is a I want to go back there from Noah. Noah is now 950. So Noah brings in Ada. So that's say, "Your Methuselah never perfect no." And no sense come say, "There are some way Ada never will something will happen." Sɛ wusa abɔfra wei wɔ wusa pɛ asase so bibi besi ada wobɛwuru sɛ meba wei ɔbɛka sɛ ɔyawe a ɔba bɛwuru asase sofoɔ nyinaa no gɛte ready yesu kɔ na ɔma yɛ nsɛnkyerɛnne a sɛ wie yɛ ne ba yɛ bi wɔn ani bɛyɛ wɔn ani so atam sɛ wɔn da sɛ adeɛ ti na nɛ ɔmaa hyɛ ntare a ɔmo ti da tɔ ɔmo so ɛnɛ sɛ ɔbaa sɛ aba na hyɛ bi a yɛn la sɛ ɔbaa de obi a ne hyia ɔbaa de wa ahyɛ atare a ɔyɛ ne so fɛn. I'm sure one of you have also done so many. You can see because of the Bernard Gas of advance in the USA. I'm the Bernard Gas of Rally Palm, or Sahara, about what you see. And then I pass out and then Mount Vero move. They say, oh, that's inside I live and that baby. Because all the talk I am a baby. It's why I also did not somewhat find that thing. And that is in which sense? So that they have a home and another because of by informations. Then you could get about somewhere that or this is a very good area and that is more in the day. And that is saying, that one I will say, oh, yeah, papa. And this is no busy as well to be able to compose. I want to see as well prayer because when you say the life, and what? Share. This is by serious way.